Aya wukuada. Osana bosun de toso aduonu miensa fempem mienu ene aduonu miensemo adeshima mamu nyina aha anonso biem nyankropo twede ampon no wode acha ye dodo yasanso abade awia promtebra kasebo eba besom anansemo do de bani edi makote no bi enie yebako tamale wiem hyegina be na ano na ababeto dwase mampanya be de eche Dr. Alhaji Mahmood Bawumia wawakopa ho entoma biu so afu abadi akira a wohwe yesika sam honsan so de atodwa se bondo ya abande ne nsako kan sese amachio wonu mu ba betua awo panye pa bia kasa na wo kire mu se Bank of Ghana 60 billion Ghana cedis ya wo mama na hwere Ghana no awo se hwehwemu etumi koso 248 million we abrochire sika eno na kumase dwakase ne na wo mode yo mekire keje tia de no na adwadifo a wo ho se ye jai ama adwuma na ya jeje mu nti wo mo befe wo se de akire mpanimfo ayerwa ya osafo ma afonso na kase wo kire se banaka tasese proya dwirim ana kankan ya wo mai mu obetumi aka no wasisu dua se agin hini pa ensoso ka Ghana Christopher ene doson ene adrafo nso wono makasa se aban eto ahodo ode atototo patrol ne maso no wanyi ene wo mo nso beto wo ma hyenti ade mi ekuo ya wono na hwankane ani nsuo bo ho nsam so wo ma Ghana mu de atodwa sankane abo se brede esa akosoro biu ene keteke adwumayefo nso kasa wono mo nso se wo beto ntasi kokko pa de akire mpanimfo sanse adwuma wo ma ye eho akatua mma da subranta man homene so awosunyane ne potamu mameka sei akoda ya wanya mfinhia no enum ensuo afano Food and Drug Authority fonso ese sabio wonu ma hye wonyuma ase ye fra wo startup fo wo mo register na aban amfa nensa ama metum kasie boye demo live ewo Facebook where Sompa 93.1 woko YouTube no so a Sompa 93.1 sa obehu ye nemom hyene so ansam ne nyina da wo pabi no wakenka feed gadochi ye wo aba fontenta fidie no so a aye www.sompafmonline.com woko ane nyina da obenya bi no wakenkan nyuma ko bi adaroma ana won maso asene 21st clinic nie da sciatica expert was Tabita clinic no abusua wo muso kra mu se twetwe 3A Herbal Center with 3A core capsules and aba Dr. Bay o tana so apachapa new site hono ho a wo kwa wo yade no se ne aye bia nyame adom sunti o ho beto cloud internet yempa internet papa yemfa ne dwuma eno na beboa yen afa so wese ba clinic so se yenka ncho se yade no aye o so koda na no fakoda wo mu no mu dwuma enfamba wo peduane a enuane no ahyem mmase twom eboa wo na sanso saw yare wanyina de firi hono mo a ya Bolivia Enterprise wo mu nuane no ya wode aba no ebi mizo ene 5G abrepam ya beka wo mu nyina ehon sempa e de akyerew asonfo mienu ene ne wuko ya tenase medin ene akosia ajewa akode boaten menimenia ejapia apam dada afi ensam no ni nchemu ankasa eni another mampanya be de che Dr. Alhaji Mahmood Bawumia waboanan akọ tamale wiem hyegina be ya phase 2 no wakokopa ho entoma na se wo hwemo pa no a asa dwumadie ya fi apema hankono aduosia ensia 1966 ana aya tamale wiem hyegina be ya mpanyimfo hyase se wo mu di dwuma no masiesie ho na sabra ni mu no ana wo mobotaye pa ayesa wo be yode ama asrafo na atimi de dwuma yie papa de ama wonom na efri sabra no de ba no ano na won ma hwasiesie ameka sei afempem yenu ne dunan no aban ya no ote akonya so ya adwen sa tamale wiem hyegina bra no sa wo hwemu pa no a won so ye kan de shepi no atu kwan ebu firi ho ba kumase enkran ene nkrofo amaman so a kyese anya semkuma anam sa ya so ma ban do se yojo ehase se wo mu di ho dwuma ya phase 2 no ene won motimi awi a mampanya be de kire Dr. Alhaji Mahmood Bawumia wa wakopa ho entoma eno na wo kire mu se wo hwem wo Ghana eno ne wiem hyegina be etoso miensa eso papa pa wo yinkran kumase ade ne firi ho no mo a
eno aba beka ho bi ya won mo hwɛ ne mu sa de hye bia won mo to kwan afiri tamale na won ma kɔ konkronkro ahodo so anase mpo won beto kwan akɔnkɔfo ma man so no akonya kase betumi ada hɔ ɛde ama wonom wa Abraham panya be de akyire kɔ pie mu na won mpanyifo atwotwo woro edi nkomo no ansam sei ɛna ɔsɛye we are commissioning I was for a moment to see a Benyan no at dear mamma, woman himself, dear one Juman, ye, aha, a fiddy about me and Kuti. We are commissioning today is consisting of a construction of an ultra-modern terminal building with 400,000 annual passenger capacity for both domestic and international operations, which is equipped with a state-of-the-art airport systems. The terminal comes with a 330 capacity car park. Also, part of this project is a 5-kilometer asphalt access road off the Tamale-Bolga Road to the new terminal building. In addition, we have a multi-purpose terminal building with the state-of-the-art equipment used for hard operations at the moment. And in addition, we have a bulk utility supply area, which is the technical area where all services such as electricity, water, wastewater treatment for the airport is managed from. All these 4 separate projects cost a total of $70 million. I was your way a Ghana man Panyabedi, Dr. Alhaji Mahmoud Baumia, and I attend Castle Tamale International Airport. No, walk on Sompa Ediatre. Na and what you know, Transport Minister was so for ya no, and a share when your bedi won some so you rock for your siama. One so akasai, ya what you say, I just be a one more boy. Now you am shaking up and one to me kukusi one my idea ye papa, Mama Yonkotino. Policy is geared towards development of airports in all regional capitals. It is within this framework that over the past couple of years, the aviation sector has witnessed significant development in infrastructure development and service expansion coupled with the implementation of government liberal skies policy. It is in line with this policy that the Kumasi International Airport Phase 2 and 3, which commenced in 2018, is about 35% complete, while the rehabilitation of the Signori Airport has been completed and open for commercial operations. We are also pursuing the development of a new airport in either the western or central region or in between the two regions, for which the feasibility studies are made. Government policy is geared towards development of airports in all regional capitals. It is within this framework that over the past couple of years, Ormonya for Yesiama, a your so for your share Konya Bedio and some so. Yantua Cassiano so Nefe Yanfo Resika Semu. Dr. John Kuma Swafa Bedi Chira were here Sikasam Honsam so na anupe wane wamahini oduwachi di nkomo. Ninyina nefa domestic debt exchange program eba yebisi de ne dodo okra se tie bia emupo. Ni se honti wonuma no wonsika de sika kra bia hodo woma no wode aye investment mo ene emu bond holders fakase na no womani abre esansa abandon nse kwakoka ebi mo nso kra yi wo musika betu fie ma akromfo nso fa ho ewe ho krakase na eno na yewura Jonkuma de atodwa na no pe kire se sika no a abandon nsa koka ye no se de adaworoma asan abense ya wo mo ba betua na ne tua mu no wono ma hyase aye nhyehyɛ kra wo se wono mo fa so etua afi de etoso mie no nso so a se de aban ne dimpa waje no enye we ho no de ba bese no obesan so atua no ama obia nso anya ntafere wakakra de amabusua na tonka mfena adi sei ne wo kire mu aban debt restructuring na ye no and ohwe aban ne ankronkrom de omusika ne aban de dwa
nhyehyɛ foforɔ ɛyɛ bond exchange bɛɛ 85% participation na ɔmo te ase a ɔmo gye aban new bonds ɛnura no na ɛyɛ the first 6 months. And also buy a first payment on their coupons to them. Coupons near interest na buy the amount and principal no the usika tree now the question. Now say yeah jumadi na man fi be to futuro konkrofo ne say yeah haircut but jumadi so na haircut bi any haircut ne say usika tree na crown bi 1 million buy say mateso mema 700,000 na just say haircut ne say usika botren wa lusu 300,000 but the and yes sanity 1 million nyina da ho the aban ne Ghana for she say ne say interest anansi hu na aban etuama 1 million so na kai 18% na aban akwa ho ntimi ntua 18% nyina ti ate so about 5% enti enone the only difference I buy na afi so no number of years no yeah extended the call 2027 2028 enti and also the bonds the no for long time 10 years 15 years 20 years then also crampon and said anye addition copy enti e best Ghana for say and she say aban ene Ghana 4 year and nyame adom first payment ni druso eno Ghana aban to 2.4 billion Ghana cedis edema new bond holders na omotiase ade omo share dwumadi no no eno na so no na aban eguso ye nkitahudie fa cocoa bills omo to cocoa bonds omo so exchange na aban close ne nra and also no yenya over 96% participation actually say ankrankra omo to sa bonds ni nyina atiase exchange for the new bonds and na Ghana for na omo to dollar US dollar denominated bonds omo so the nra ne no so ye exchange ne no so nya 91.3%. Jewra John Kuma swafo abadi akira hwesika sam honsan so o my Ghana mu na ate se bondo abande ne nsa ekokan ye amanfo de ya abia sese wo mo betua ne edi akire no wo de ho nkire mu emayen ewia semote pupuwa ya wo bi die bia na ekọ bi nkwan wo ye adwuma na se nkoyi ankasa aka wonko na obi abrepa anani atete akira se wo my Ghana sika kora bia batan Bank of Ghana afempem yenu ne aduonum yenu 2022 nimuo sika twetwe die ya hwere yai ya just woman ya bo ka wo ho ye 16 billion Ghana cedis wenya million po billion pa enye sika toa na asa sika no se 2 ye samemo ya se fa he yentumi nkyere ba bia sika na fa asam na nam so ma professor ya wono eba no sika semu a wabene mu Professor Godfrey Bokun wono wasad ne juma e University of Ghana eno wo kyerem sa asam ni mu oram emu onwanwa pa so man sika kra bia batan wo mutumi kan ansesam a tese e de kyere yen enam sa ye so ntini won de wo koto asere o ba ko fo adwonkyere sasa nke betumi a ankenya ankrankra dwumakuo bi a wo mo beye hwehwemu frenchem feko firitire kopim tire na ye hunu ba bi kura pote pa ya asase kadwetwere die no etimi fa ye sansa na ansesam a tese ya akora keto akora beto kyere wo a ebe ye onwanwa pa na wopanye pa ye kyere mu sa koba no sa no obetumi aboa na ne abanfoforo akora betena so watumi ahunu ekwan ya wo man no ye sika no ye betumi adi ne dia fa no wo kyena bi ebi to afa ba bi a ye hunu kenten akora ye de sa sika no nyina da ebegumo. When we're talking about the impact of the DDEP on the banks, we saw variations in terms of the level of exposure from one bank to the other. And we made the point that the central bank overexposed itself to the government. That is a decision of the central bank. In the wisdom of parliament, they set a limit of deficit financing to 5%. This was way abused. Okay, so we are talking about principle, we are talking about the law. We are also talking about the lack of transparency and disclosure around all this excessive financing, which is now a matter of public debate or is now a public evidence. Remember, any part of 2022 when this issue was raised, it was denied. But it wasn't so difficult because we knew it was just a matter of time and the truth will be out there.
especially when the government at the end of the day made a call to the IMF on 1st July 2022, we knew it was just a matter of time and light will be shown around all of this. And therefore, the evidence is what we are talking about today. So what we are saying is that the extent to which the central bank exposed itself raises serious questions. And I think that we will probably need some independent body to investigate all of this and make proposals and reforms going forward, right? It's very, very important because you see, as a lender of last resort, you don't render it to this extent. The leadership of the central bank had that obligation to preserve that, and I think that wasn't done. Ampanyefo ya won wo ma Ghana sika kra bia ba tan no won wo tumi bebre so wo man no sika no se kwa chewachewo a won betimi ahwe no wadi ho dwuma na soso anamoto bia ne won mu a ekọ so saa wei aye panyepa ya ba sika sem a wabene mu Professor Godfred Bokpin de gusu di mawi sika ene honkomo na bia na wote combine Kumasi Traders Union na nkambo mukuo wonu edidwa ewo Kumasi Titiri Central Market ene kejetia dwakasim na womu na ekasai penimpa woka won ho se executive director anase member yewura Joseph Owusu na nano abi mu pa se adwuma ye wo ho kejetia ene okwa se etia na etie kane no incompetence mahama se de mampani abedi akire Dr. Alhaji Bilbo Baumia edeto mampani dada mahama no wonu etimi wi animu edikan Nanso ekwawie we have the men for ya na danko akufo ado enedi wo manim eba ye besi ne wo munyanye ho hwe December 2022 adwuma na ase ejina ba bi ejina na eno na wo makasa se sese ya na ebekode a awone anyanya kire na ewe wo mo ebio ebinom so kura atetifie enya de a wo mo san ko race course bio se wo kwa akoton ade na eja se be no wo mbenya bi ede ama abusua enso de abo wo ho brenti aban ne hye biribi Breno ya kama yese etwam kura anesa ne mu nsa bekoso ayese dia enteskoko pa wombete e dia kire mpanimfo yana udi kan no ye defense central market ay 2 year free race course enimu ye omu 2 year na menu ana ye asema ne mu odin man pa ye ba race course ay ko abinchi ni ayi nyina ya sika ne diko siesie ba bi ma ya ye pa asanteman enkuntu ntino ye bo modern ye sa de adwuma ye hu so ma start ya ye ni ade ye bo pa ye si afimu ye we se adwuma ni pa yi film ye ko ben empayfo ye no mu kodi komo no so nipa no mu ba form ho ntino eni kakra free mu agro yet we be say adwuma no magya ni nyina fisi afim ye je adwuma ye bo fitim accompany free wo say ya ti say adwuma ye jai na da omo ka che say bibi aba ye say def richer e na aba ja ye siesie mu nti enya botre ne ye twa ma IMF sky ba bi on ba be ya ma ye na emu odin ma ye pa so ye be ni de aba no obia na aka no ye tire fie bompa IMF mu na ja ya min cha de IMF tete ye ba ye hwa ye hunu hwe ye sa accompany free ni say IMF mo promise ya ba na na sila ye wuri o sari tu enu say mesremo munya botre na ya be mid week budget say intino yan twanu ne ewia somba be so minua ya tena sila yan ti wi sa company for wa say ya unse na da no mo da sompa si esika si bi biase ye no mo mutifie mo e bigu race course e bigu abinti esika nyina as Eti Mr. Osu na chese mo pesa mo chese Central Market no a yenim se Brazil abrofo no AC no efri se yesi afi mu no wo ma gya adwuma no nyina agu ho gya adwuma no nyina agu ho bia no awakwa adwuma no biem wo betumi akọ bi bia no a ekoso ensemi sompa 93.1 ne course wo enkomodie mu na ewie no epusu mpanimfo se nunum ema wo mo tene pampa na enum nso na yewura dwonkuma babeyi ano sese kura wo kasai enema nyina de da kwan mu yes sika ne de IMF bosia wo mkɔgye ye no wo mo atwa fa se hu de ma contragefo a wo mo na adwuma wo ketia dwokasem na hye wo mo nsa ama ba baye adwuma nti hwebe yenwura no wo baba so me mu de wo mo san ba site kura ba baye adwuma ama obi anso ho atɔ ne bi eno so sei na yewura dwonkuma de tu dwa enyuma a stop especially Kumasi Central Market ne media hodoa na ye ne ama no every December hono aban suspended all debt repayments and ntino amanone banks ahodoa export credit facilities ahodoa ne de ye puntuduma ahodoa Ghana no esan se ka ye de omunyanko ntino mo so a suspend payments omutuama contractors ni ntama contractors na adwuma ndo na aba on hold
but nyamiadom yene IMF nkita hudie no ya form the creditors committee China ne France na eche nkita hudie ne directory ansana afiwe be kwa wiye no na so external credit anase external debt restructuring no ka ye dinama no ne yetinya wiye no so ho hyehyɛ na say we are you better restore all the credit lines with bilateral partners or more or the musica air finance the various projects na aja stop ni na yeah restore credit lines na say money na besa shase enti e best amount for say NTP you know on be hu say say nyuma na contractors na free site no o mesa ba betwa o nyuma so enti ye ni di etripa Yewra Jonkuma swafo abedi akira hwesika sam ne ntwetwe ya honsam so na atese na wo kyerɛkyerɛ ensemu no wei na eyade akye bi adwumadie so na ɔman no nyinaa hene ya odubu acha atena se ne wo koma manma no na ehommu aye ebae Onmonyafo James Jachi Question papai wa ye mrahyerodwani ademo manfo a ɛwɔ asen north abato mpeso so na owura efra fimpim ye no ne aduonu ya ɔma ya to ababa pem sese ne dimpa ɔman no ye nkwanwoma mu da ke classroom a kebeka ne se DP no wando onya ne double pa ade achi ade asasa ne ho nsɛm obaanie ne nyina no yɛsa emra bi atwamuo no ababada jasa papa wonye Ghana ni wokɔ Canada mamu a ɛwɔ hɔ se wɔ Canada ni ɛna ɔma Ghana so wɔsan so ya Ghana ni ɛno so yɛ aduane a ɔma yɛ kyiri yɛ ayɛ nsoso so koraa enti ɛho asɛm no kokopie mu ɛwɔ kɔɔto ɛkɔ na ba by election so ɛkora pokɔ so a anam so ma won munyafo wasan so edi nkunim ewo mu eno na ne papa no kire se hwe atamfo nya nyame nti ene wasafo na konya atena so na ebra ba election na krampo na ekoso no NPP amanyokuo no ye mampanyi na ado wono na di animu yi aya adwene hyase ka na kyekye kwa so mu ne namase saa kuntuna se senka kwoto krampo bebua ne fo na ne dibre kita no yagede afiri ne nsam na so na nyame nka binti wasafo na konya de edi so na nipa bi no keka sasa kwa base kwoto aka asem ne nyina awie no odifa wobekɔ nsa wom no wɔhwɛ wɔno wɔnsoro hweo ne nyame odi na chinti enuoma nyina da ebekɔ yama. This came up during the campaign because the way I read into it is to find ways and means of probably restricting it from holding on to my campaign and gaining the grounds for a possible or a win. So the best they could do. You see, it has even reaffirmed also that all along I never believed that the government can be involved with the court. Now I'm convinced that an AG can just walk into the court and request that this trial be. Before we're going weekly or at the earliest, mostly 2 weeks. And suddenly come every day. In fact, I was on campaign trail. And you know what? I came from my constituent to court. That time the court was, if I recall, was 10 a.m. We finished. No, actually it was 12. With 12 to 2. We finished. And by 4:30, I'm in my constituent. I'll campaign till about 11 p.m. I did from the time they were summoning me to come on a daily basis. I did that because... No, the daily trial is not something that is taking place right now. I mean, even the last time, I have to give a bit of credit to the trial judge. Even the last time we went, it was adjourned for, I think, 8 days later. I think that's why I'm saying during the election, that pressure of the daily thing was there, but obviously it didn't work. I even made a joke and said they can give me a chamber in the court and I'll sleep there and still win the seat. I was your way, Marshall Johnny, I was the more mouthful. I was in North about 1 person, so and one for James Jachi Question. Coalition of Transport Union Association and no air shantiafo anata shankafo nkabomuko ye woman yimu na wono monso akasa se eto ahodo bi edidadeda enwuma so ya ama sesei adwuma na yire pa se witua na de ntia wo mo kan we ni se energy sector levy ewo ho eno achi sanitation and pollution levy eno nso wo ho ye ni nyina dadeda petrol ho nsam so a ama ebewie ne petrol no kwa ekosoro enya kosa nso na tia ne tia hyenkafo no we nyina ye kan spare parts de mae saa na de obeye ho adwuma nso de kra ensa maaye enti ebewie no wo hwe akwambone a wo mo de nam so nso a se tie bia onkobon be maintenance aban hwe we nyina eto se tie ni enye ni pato na mo sikato wo de atoto so akese saa na de esan bu wo mo apre kra ne se wo ma ye hwehwemu ahunu se eto no bi wo ho kra enya de wo ho nanso aban da so a jeje mu a na eda da so
ndi sabra ya no gusui no wo mama ban na wotwe mienu se enye duru ho na saa na ete na onya meka bibia na eto na wo mu se ni ho no onya nyi mfiri ho de a wo mo nso de ahomte pa e de ebi beka ho e ya hyentiade no na enumu e na yewra samolamu a wono okọ GPRTU ebi bese japretu wono e peni wo hobi e na wo kasa e chese sabio we di a wo kan no wo kan ni praying e de akira ban se onya kasa e wo sompa e na eduru ba bia aban so sompa na wotie enti na wotwe mienu a wo mo de ama no wanya ho bibi na wotenatena ho saa na etwamu a ene wo mo de ani bre pa ene be fe wo mo sen e de akire na enu achi no ebo no nso wo mo de bi be ka ho e ka ho a etimamufo ya sabitaku motoro so yi ene be san so ababetia won yabo ya ho medin se yensa be ka yura samolamu a na fe ya ginkiremu no se de etie poten e de afiri ne nso na wotwe awie yenhyemude bi ekoso awokwawu abetifie no ewepo yemantamu na eye presby asafo ye wo honom wo mu hyemude etoso aduonum yensa ena na wonum aye enam saya so ama panyipa ya wotuma panyi na ado efo yero ya wosafo mafo okokasai ewo hyemude no ase na ngasa ni mu no no ba bekira sansem bi ha na wono no ba betwetwe na so ye ohia se wakama ade hye nyina atibie ne nyina da kyerem se wo ba ma gya na mu a enkam yes wo man no ha mu nchemu aduoso mienu 72% won mu nyina ye Christopher na so keta hye prayer dwurem kro no awodro ye koso nyina no ebi wo ma gya na mu ya wodwo ne ho ba bi ya wonte ase eno na wo kyerem sa enei no se yemfa nhya asofo se yemfa nhya mpanyimfo wontimi hunu nipa pote a sa keta hye ne prayer no efiri no ye wo se yede hye wonom na so Christopher pa ena ebu man no enam sa ya so ma wo kyere se asore mpanyimfo bi ya nhware yenyinya famu de yensinkete ne yenyina se Christopher ne yenhwase wo man no keta hye ne prayer no eto ebetimi atwa na 72% of the population is Christianity. So what kind of message do we continuously give to that population? What kind of moral lessons are we able to put through this huge percentage? If we are not able to do anything to make certain changes, then Christianity itself has a problem in terms of making our words. So I think we need to go back and visit and go back to the drawing board to see what we should do as a Christian group to influence the behavior of the system. Is it that your preachings, your moral lessons are now not effective? We should ask few questions. If indeed 72% of us are Christian and corruption begins to go from bad to worse, then there is something wrong with even the message we give from this 72% of the population. It's really happening. We need to do some introspection and as a country, together with the government, take certain actions to redeem the nation from, say, corruption. We have to. Omano ye Christopher Mina so nyoma ye no mu no abusuanya asam keto akura eno achi no yamane boni kwajoba for komonten so ane gana de hye binum kodi nkomo bisa asa so asemu ayero ya osafo mafo wokan no kwa so na mama yentibie. Oh, say I am part of the no cry because I no see a Christian and no crono no so bobby. Into chronophobia and the uncle chronopho into the orcano no cry. It is say I can't cry, saw them on a chrono no into no chrono there. Bible cracker. So me no Bible cracker say or best at them way free sorry fee and I mean Tiasia, but I feel a Matias into no chrono no cry. Never said I saw them crana. I walked to the opening cano there. Or no so no chrono no so won't be. Tia and I won't be. Tia and Fanny. Me na o kan me ni ya dream pa because we shall Ghana asia oko asori Sunday na adechi ne bia ko makola you ko form ba asori Sunday ni na mo na ba ko to makola kejetia ni oso ade e ton one city obeka to say 10 city so yin na ya Christopher iti na papa ne ka de me ni ya dream na papa no no so no nim no kan ono why be wa bokro no bi ti no kan de eno no me ya dwen pa so fufu nyina eno kure me ka papa da chi no kure ka se bi o wie bi kure free that time we jai se we jai ti wa chese mo ba nai mo ba no na ye mo on we jai
man is way into a Jawa, you said, no, why Bamuni, Nanny and Ukraine, no, I can tell you, but I said, what Jai and Tino was sick a month for swing into one candidate, Yaman. And I send your car, I am percentage in a quarry. Now, Mijiti so fair, send your car run. Nian said, the Christopher, yeah, as I said, a Duke said that. I was away a gun of 4 billion on us of a panajai, and you were 2 gun of 1 enough for so be a nyai. They are Christopher, mine, and one or mine, and to me and Kosu. Sadia Bayana will be a so Betoni Bie, and Unti, and Atimu for any abre, no one more casa, a sunset. I didn't ever pura, I didn't know if you need and yasi ho. Railway workers union so one month so casa, when Ibra Breno, a Saint Crodum, and now one modia to just say, Sabio, one way, Juma. One way water crade and an alpha, why ye Juma pa yanka was a sabri, Wakatia, a hetio council. Nanso, one back him, Rabasa Bibia Mai. A real no afraid on church of was a secretary. Mumrana Macabi being trained and Sonka Country Busian for, Naja, young Hudia Bay, Sabia Bepe Papa for an Edia Canwa near Hunu. Secretaries who may ban woman so, abuchin kucha and war. One more hot, one so crowd woman numbi, Nenunajo, Secretary Amma. Your friend a liar, and your co waiting, a user busy, and now switch off. And no, not woman near Brissa, Sabio, a crocodile John and Penny 4% or do Omoyo. And to Womo, Eddie Miricapa, et Tata, Womo do Omochi. Say, baby, a Katiana fast, I could be to moi, Womojo, my dear. And to ye Jessica, and no, and now Yura, Godwill. Now Tama, or no, and a year, Penia, or that woman was, say, church of war. A query, no, say, or Beba Nas a womba. And some of the 2 Jenny. As we speak, salaries go into 3 or 4 months arrears before some efforts are made to effect some payment. Again, snake payments are in arrears from October 2022 till date, which has compelled Snake to take GRCL to court to enforce payment. The company is owing GCB Bank millions of cedis, while workers tier 2 payments have also not been settled since May 2022 till date. Yesterday we had a meeting with the Chief Director of the Ministry of Railways. Some efforts are being done, but the fact is that as for a worker, it's only when the money is in his hands that he will consider it is done. It is the expectation of workers that since the company is a state-owned one, we would have thought that some government support from the state would have been extended to the company as it was the practice in the past. But all that we hear is the company is a limited liability company and therefore should be able to work and generate enough to fund itself. This assertion we disagree. The truth of the matter is that with the challenges enumerated earlier, it is impossible for the company to generate enough funds to sustain itself to operate as a going concern. It will interest you to note that frantic effort have been made by the leadership of the union to have engagement with the President of the Republic, His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo, to have interactions on the current situation facing GRCL, but all have proven futile. Ladies and gentlemen of the press, we have no option now than to engage you and use your medium to appeal to His Excellency, the President of the Republic, for an engagement with us to save the GRCL from total collapse. Yura Goodwill Ntama and Artist Walker say, or Chachofo, Edema, one way, Juma or Rewe, when near Briss or Katia in Yamae. Say TV now, Facebook and YouTube now who say Kujambo and Tinwo Komwa, and ye yin wenya, Nemum, Wakatia Mayano ho, and when near Bre. Yet that's why I wore a shankani, Nitia Mono, my uncle Homana Sunefe, and Yura, Samuel Lamwa, Ya Wanoa, Oko GPRTU, Obese Japire 2. Waye penimpa bedi echire ya okasa de ma wo munkodi nkomodi muza se de ankura na firi so rabete bayira homam ya sese ye guman mu ye sunjetire na nyina wo musa ba betoto ahyenti ade mu aja same sompa kase yeso ni o ote nka awie ma hai yeni o mi abe ma na dia na ba sese mo sen aboye ye njabio se mo beto kase kam asam no poten sanete kire ye mu Ida simini amaminchia etiefo e mangana yemu nyina ne se enokrese coalition of transport associations e Ghana ha ashinkafu kwa ya boabo e ho ano na ye de krata bi etisade ababonti
krataa na yɛde baeɛ no na deɛ krataa no akyiri nyinaa ne sɛ component a yɛde di edwuma yɛde yɛ edwuma no ne nyinaa kokɔ soro fuel na yɛtɔ bi ahyia mu na sɛ pagya ne mu biom spare parts a yɛtɔ tutututu mu aboɔden engine oil a yɛtɔ akɔ soro ties a yɛtɔ de gu yɛ kaa ase akɔ soro tire na nkakane no yɛtɔ no bɛyɛ 250-300 pagya ne mu bi nam 600 ne akyire engine a ne yɛtɔ no bɛyɛ 12,000 bi ne nam 20,000 ne akyire engine oil a na nka yɛtɔ no 120 ebi nam bɛyɛ 210 ne akyire brake fluid a ne yɛtɔ no 15 cedis pagya ne mu 35 cedis kind of saying tie rods ne shock absorbers ne ade bibiara pagya ne mu de akɔ soro na yɛhwɛɛ no ɛna ehunu sɛ baabi a nneɛma no akɔ akɔdu no yɛanhwɛ ne yɛanka biribi ana yɛanyɛ biribi amfa edwuma no a yɛyɛ no ho a ɛbɛdu baabi no obi koraa kaa bɛsɛe a ɔnya sika na ɔde asiesie ne yɛde asomɔman Ghana enti no na yɛhwɛɛ sɛ nka the option ne sɛ nka yɛbɛto yɛ cash ntuadeɛ so na yɛhunu sɛ ɔman no mu ayɛ den yɛsɛ yɛto cash ntuadeɛ so a na yɛn na yɛde yɛn ho akɔhyɛ ɔhaw mu ɛna mpɛmpɛ yɛto cash ntuadeɛ so a passengers ne bebree na ɛkɔ short distances ne bebree wɔn mo nante ɛne yɛ adwuma no kɔ fam ɛne nti de yɛyɛ sɛ daabi yɛbɛsan dɔ asukɔ de awura taxes a aban de agu petroleum products so a taxes bɛɛ mako bɛyɛ gu mmiɛnsa egu so no emu bɛyɛ 9 wɔ hɔ a yɛhu sɛ nka aban no tumi yi firi hɔ ɛbɛboa yɛn ɛno na yɛpointe de kyerɛ aban no sɛ yɛhu special petroleum tax yɛhu energy sector levy yɛhu energy debt recovery levy yɛhu sanitation and pollution levy saa taxes yi egu petroleum product no so a yɛkɔtɔ litre bi a egu so a yɛtua de ma aban no nka aban no mmɔmɔden nso bɛyi afiri hɔ bɔɔla levy a mekan sanitation a mekan ɛyɛ levy bi a mene wo kasa efie biara mu wokɔ efie biara mu a yɛgye ɔmo bɔɔla fee deɛ yɛntua bɔɔla fee monthly korapo no ɔforo bi bɛsesa ne bɔɔla otua ka ɛna energy debt recovery levy a yɛhyɛ ɔman no de ka nti yɛntua saa toɔ no na ɔmfa ntua ɔman no ɛka ɔman no de no yɛtua saa ka yi saa ɔmo mmɛbu akontaa nkyerɛ yɛn sɛ ɛka no a yɛtua no ɛka no na yɛsɛ yɛtua sei na aka sei special petroleum tax 2015 Supreme Court my ruling so ɔmo yi saa tax no mfa mfiri hɔ ne nyinaa saa taxes yi da so wɔ hɔ enti sɛ biribi wɔ hɔ sɛ aban no bɛtumi ayi na fuel price no bɛba fam ne yɛahyɛ nkafoɔ nso yɛnkɔto yɛhyɛ ntuadeɛ so ma ordinary Ghanaian ho nkɔkyerɛ ɔmo de a na nka yɛsrɛ aban sɛ ɔmo mmɔde ano yi mfiri hɔ ɛno na yɛka kyerɛ aban sɛ yɛpa ne kyɛw ɔna firi saa berɛ kɔsi na wotwe mmienu ntɛm no aban mmɔmmɔden nso bɛtumi saa taxes yɛfiri hɔ ɛnyɛ saa de a na deɛ ɛsɛ sɛ yɛyɛ ano sɛ yɛn nso yɛbɛto yɛ cash ntuadeɛ so sɛdeɛ yɛbɛyɛ a yɛn nso yɛbɛtumi asom ɔman Ghana yɛnyɛ sika ɛde asɛbete yɛ kaa yɛnyɛ sika ɛde bi atua yɛ ma sukuu fee na yɛde abɔ yɛ bra nti ɛno no nkrataa ɛna saa bea no mu kasa yɛde aba abɔnten a yɛtwe yɛn ho daa yɛ mu na yɛwura mu a 20% ɛnyɛ ade kɛseɛ dodo ɛsiane sɛ saa yaw no a mofa mu no yɛn ntimamufoɔ nso yɛnam mu bi yɛa nso na ɛkɔba a ɛbɛtia yɛn ɛno mo adwene ho saa ɛyɛ nokorɛ papaapa me nua yɛasacrifice papaapa yi akyɛ na mene wo ka sɛ wo sɛ mebɔbɔbɔbɔ nneɛma a yɛde sɛbese yɛ cars no yɛato bi mu 100% yɛato bi mu 80% ne akyire yɛhyɛ yɛ sɔbe a yɛcalculate yɛ no anka yɛsi yɛto yɛ lɔre fɛ so koraa fa yɛsi yɛto so bɛyɛ 40 to 45%. Na mmom mpanin si yɛkeka funu yɛ kama da mpan yɛkɔkɔkɔkɔ ebi sɛn ba bɛ ha yɛ ankasa nso ɛyɛ ahyɛnkafoɔ no ɛno nti ne yɛagya sɛ nneɛma akeka nneɛma asi ani ahu sɛ anka yɛsi yɛto so a at least ankɔ koraa po no ɛte sɛ yɛtumi nya bɛyɛ 20% increment sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛn nso yɛbɛtumi asɛbe ɔman Ghana. wei a yɛkan yɛn timamufoɔ nso sɛbi ɛkatua no nyɛ adeɛ nyini baabi ɛgyina ne gyina asɛm bɛɛ na bɛka kyerɛ wɔn mo nso a ɛtua hyɛn ka sɛ moba bɛto mu a yɛka nyinaa ne sɛ ɛkyɛ sɛ aban no ho sɛ ɔman no baabi adu no nneɛma nyinaa akɔ soro electricity tariffs ɛkɔ soro water ɛkɔ soro other things nyinaa wokɔ market a biribiara wɔ soro enti na adwumayɛfo ɔmo nso ɛkɔyɛ adwuma so ɔman Ghana no yɛnhwɛ na ɔmo apa ɔmo sika anaasɛ ɔmo pay no ɔmo nso ntumu kakra ɛmfa ma ɔmo because ɛkɔba ne sɛ nneɛma nyinaa kɔ soro na abere biara no wosunya a yɛte ɔman anim na yɛn deɛ yɛmfa yɛm kɔm mfa nso ɔman no deɛ a ɛkɔ ba ne saa no sɛ kwan bi na ankɔkyɛ yie enti yɛbɛsrɛ
Sa mining take the Obia who bay high. I shan't afford and do the ultimate goal and say, if cash in here, would there be empty, sir? And clearly, young conventions are taxes because Caban was one in the tax. You see a lot of pressure. No, be uncle. There will be a cocoa, giving any amount today. And if you issue a bind to say, almost on the handling taxes in intensity or so you have been behind. Mo, you are some, you better see a way now, some pounds of the Casaha binte. And he said, now what you mean, no sono, said Tibia, what the Casa Debi ever. I was say a call man of sona, a quacodim combo. Na Panyfoya woman na a share say about 2 Sion and Cania boom or my ganimu. PURC one more dear bass and Cania boom 4.22% and to Munaba. Ensure bon so one more to Mohammed Chabo Bako Chiripo Bako and then watch 1.18%. Na Sanya one would you my dear Shemu at Tieno, ye want to chemu. When one much lesser non-lifeline residential customers brofoka krakaya me na matia ne na nani short time wo se heja wabaga sanu so kura ne de he na panyfo kyerem se ya won mu a wo mu didi djuma 50 kilowatt ekọ na wo mu so de below na ya mpese ya bagia asem no akenti ye kwa wo so na ne director of research and communication at the PURC ye rakofi obuti akwatwetwe enkomo na ye hunu sane asem no wankasa esitie bako ya mo ha eni apom tizen erade adom na wonso nyame adomeye edanyame ase edok mo bro free brofo kakraka pa o me na wonte ase wada roma boa me increase no aba no ntomu no hefo a wo mo kanea no wo mo yusu ne kase ana wo mo de ya ne kofom ana adwumayefo ankasa titiru na mo ken yo mi da ase mpacho ntomu no a ye de bae no lifeliners na ye ka no omu yem krofo a omu consume electricity from 0 up to 30 nti se u consume electricity from 0 up to 30 a who was a bracket no na chese we a lifeliner unya track 30 ne pe enu chese unya lifeliner biom hello enti me ya na me hunu se sa lifeliner ya wo kan wase mi hyemu bi se me consume ko 50 anase bia metra 50 kilowatt na wo kan mpacho lifeline no ubetimi use be 3 LED bulbs mpacho so ni LED bulbs ndie adaro mano krapa 3 LED bulbs ubetimi use no for 8 hours a day for 30 days now ubetimi use iron ya 1000 watts ubetimi use iron for 4 hours in the whole month nti chese betimi abuabua unyama no edu Saturday a na otu nyama no so for 1 hour don hwe baako na odi ato ho ebia another Saturday wetimi abuabua unyama no na wetimi to so for another 1 hour so for 4 hours in the whole month ubetimi use TV for 5 hours a day for 30 days ubetimi use fan baako 70 watts fan baako for another 5 hours for 30 days. Hello? What are mami tiopa? Enti I don't know who you use sanya manisia. You are within the lifeline bracket. Oh, okay. But ukita be a deep freezer, ukita fridge, ukita TVs, air conditioners, ne sanya manu are use no dia and you are out of the lifeline. Now lifeline na ye kanu, mu nyina no ye nyina residential customers. Now residential customers no ya chemu into two. Omo amuye lifeliners and omo amuye lifeliners. Enti omo amuye lifeliners no omo rate no 0%. There will be no change at all. But so we non-lifeliner dia na chese we rate no abekọ by 4.22%. Ne nyina chese say e bia we use 100 cedis a month. Se wo kwa koto a 4.2 cedis ever count 4.2 cedis ever count because 4% of 100 no it will be like 4 cedis. Nti se wo kwa kota obetua be 104 cedis. Oh, nice one. What you say? Wada mama ti ase pa. Enti we no a sha ase ana wo bra poti bi a e be sha ase di djuma.
mpacho from September 1 and ebe shasia nti busumi ayebe the 1st of September for the next 3 months no sa na edibe ejuma sa tariff na edibe ejuma this is here no sakoba so enkane no ankane no obi to best 1 million and ne obato say me 100 Ghana cedis ene sika no mpacho I mean tie honim you and am pesa me say obi kwa akoto bi efru nyame adoma obosumi ebesimu de kro no na wo akoto kane no 100 Ghana cedis a dia baba ka ho no calculate a wo be de wo hu say na baba ka ho ye mu mi anasa me de ne yabu me ebe 4 cedis nti we use mpacho so wo calculator bu yo ho a obetimi calculate ahwe 0.04 times 100 and 0.0422 times 100 0.0422 times 100 about 4.22 0.04 times 100 ebe say 4 ebe 4 into 4 cities and I be count 100 no okay but what I say what am I say pa and say 50 cities now we use we calculate 0.0422 times 50 and be 2 cities baba 2 cities and ebe ka 50 no nti wo kwa akoto a obe 52 cities okay. So which 100 obe 104 cities 104 cities yeah we dey emu ada ho emu ada ho pa na asesi ano na nsemu na de hye bi no nsemu ana won mo ka adefa yenkane ho titiru akyere se nkane ano ene won mo so a arechi ane adum no etoda krampo so krampo na won mo dum kra na won mo monka ye na adum yenim se PURC mo na mo dantamo efa customers ene adwumakuo no ankasa me kire ECG for entam wadaroma ye ko ne sei no antumu eba no wo beka se na de ahye customers no nkran se bia busumi we no de nyame anim ni enuma beko yie anasa mo behwe ama bibi atumi adeda yie mpacho ye quality of service me said the American watch him but we do a quality of service monitoring until call round check and make sure say by benchmarks via their mom they are able to meet those benchmarks. So when to me meet benchmarks now, we call them to order and make sure say benchmarks now their mom they meet the benchmark. So when meetings it goes against them for the next tariff. The next tariff window no, it will go against them. Inti benchmarks na ye use nyina no ewo ho ba ko bi o ho ya friend kaidi customer average interaction duration index na che say ye dum kania na how long does it take before kania comes back ba ko bi so ho system average interruption frequency index frequency ni che say how many times that the light go off in an hour ye use nyina we have loggers it me monitor to make sure say the number of times that Kenya air cost is within the benchmark limits. Into extra benchmarks now, we use it against them as a punitive measure against the utility. Into the next tariff window, it will reflect in their tariff and make sure say they don't get the tariffs that is needed. You're and na ya pesa nyame ya domu abrepamo no ya san so ton safra obiem na wadaro ma wo cheche ni ati efoti ase ya bado wase na obi no wadaje nyame sha opawa yi mpacho mi da maso bebre so that see I was yani ne di nkomo yi I director of research and communication at the PURC one mo hwanka ne ne nsuobo sa ye betum ana sa ye ntum so ye wura kofi obutani ne twetwe enkomo no ana yade no adoso yade pinu ana nipa pinu eti nanan wonse do na meka de akyerew se yade ba ko a ha adwene pa uti anye yade ba kwasha wonana aye siateka yade efiri woto ase yade ba wona amuro wo bosa na watotwe ne hotutu woje wo ba bi anye wotena se abuai
sɔre yɛ boy wo be kura gina hɔ no ano ɔyɛ to ahwe wan hwe yɛ begu ani mu ase ɛwɔ ifuhia na se kwa 21st clinic wate the sciatica expert wo mo na abene mu akwadere mu wo mo de adokotafo bɛhwɛ no masa massage wo mfiri won kwa na yade ne nyina to atwa enya no nkwa na wo mo hwɛ yade nkaye wo hwede ho dwuma arusua koma so wo hwɛ overseas junction hɔ no mo a wo by Alpha Radio obo ase Quad Council Quarters Quad Junction na one more and Cry Dome Market Sunyan Kwanza and a Tachiman. More Friday 0540 311 311 0540 311 311 and a 0540 311 311. Tabita Clinic in Sunye. Diabetes ya dear, I was ya jai. Yes, and Yami ya domo wukwada biya. Adashia mama wada. Eye free eye ya test ne dia mamo chese ye nye oka preba enti kwana kokko hwo ya de nim ese kyare ekum ni papa o wan hwe ya wo hunu sane ese kyare ese bi hunu nkrofo no ya se Kwatabita clinic ne ye hwanya ho adwuma emfama wo prostate no hawa ba ho anase mpoko bu pa ya de ye wakwakote biakọ Tabita won ba hwe de ho adwuma papa adia ma wo wan mo twa scan laboratory ni nyinata ebi wo won maso ye ebusua kuma se one was so fly alignment on more. I want to be who wonum and Cranso Medina, Firestone Footbridge one more and a one a war. After one my home and name Shannon so that Taquata Crade and a Sunyana so one more BB a ho 0260 196219 0260 196219. Mizo drink no opa na ade she fridge ntenu ye to light mu kura enkan ene 5G energy drink ebo ni paduane pa nonom bi na nsiesie wiye 5G no waye adwuma bre ene beboa wo afi mizo no nso enkoda nom panin nom abrewa obi atime nom bi anka kwadu abroba ene ye wode yakane nyina nso de abom na de ntia wo se ono no mixa 5G energy drink no guarana wom jensen wom green tea wom enti unya bi ebeboa wo 21st clinic ho ebi ho ehia overseas ho kwa manager Daniel Bema bi eno achi no FK Quinju Enterprise ende nurum ha ya ura ho aso ame wonse ka bi saa na o ba bi te saa no manje nso a taxi station ho a ho nso PNC Ventures okọ ho a wonse ka bi kwaku akire eno de ya poema ntam kofodua ko ho na wonsa enka bi 0263 752 944 unya pusu ho pe adaworoma yedo ebeko na wonso wanya papa no bi anonnom ye na ye homra na enu achi de aka achire ye mfa nsoso Sesia Ghana hade open internet papa eye smooth eye fast bemo ye dia we bia with speed dia eye Cloud Ghana internet and fa ho ne ba bia wo hye say a new site and a rural area Cloud Ghana chow internet ni tuma said demo ani entertainko na ne speed ne so de wo hu ne saso da say jumem efie ana ba bia wo hia internet bia de and no ane Cloud Ghana internet sa santa memu hanko na wo dia wuni how kra Cloud Ghana nko na Ghana ha o providing internet connectivity and twitwini mu ntwitwansi a dem say smooth dia wodi ye bia a content term so the mouth say Wi-Fi and now hotspot deployment CCTV camera installation IPVT installation net surveillance digital security locks and a web hosting there Cloud Ghana internet service and kwana endi uhamo and fa ho ne ba bia wo Cloud Ghana e twa utuma say wo demo ani speed ne die esuni seso esu bimba Ghana hada simple Unya how bia you provided 24-hour support demau ye mrantie no wo frɛ ya ne adru ho dadaada o how bia sane atie bia ya son no de amount watumi akoso the internet na digumedie bia wudi bia o pay a kwan a top high opposite Love FM ye ne kwama rural bank na wo dan bakum frɛ Mr Internet was 0202 699 110 ana 0244 601933 ubetumi so send a mail was support@cloudghana.com. Cloud Ghana Internet. The future can't wait. 21st Clinic yes sciatica expert. Sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no. Se ho techema eno ene fa ne sciatica. Na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bia enye. Na no na 21st Clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia baso bo o magye no Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa.
wɔn gye international awards ahodoɔ wɔn gye local awards ahodoɔ na ano nso na wɔn bie the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim ha no ebi ni baabi a gye sɛ 21st clinic nko a wɔn de abibiduro ɛna ɛbɛsa ɔyare no masa de machine aka ho ɛyɛ ayaresabea yareɛ bia wotumi de kɔ ne mama adeɛ baako a wɔn agye din wɔ mu paa no ɛyɛ sciatica ɛna stroke nso de kɔ a diabetes ne hypertension ne ade Ghana ha baabi a wɔn wɔ hɔ frɛ 0540 311 311 0540 311 311 na ɛsɛ 21st clinic wɔn yɛ sciatica expert. Abusia badam ase samaje brachen ye ameyakwa aba afa yetoa ensem no so biu yetoa so dia ene na yewura Food and Drug Authority for wono makache na ene e wo Sompa sunyane bra na kwantabisa tiagwa mu no wone maame abena yisa edi nkomo Food and Drug Authority no ye adwuma ene wo sesa bio ebinom bohuboa e kyerese ansa na wadwuma bekwa ko register wo Food and Drug Authority no e ho kasa tie ne kasa sa kyekede achi ena wo de atodwa se no kure bia nim de hia ne se adaworoma watimi akọ Register General Department na eja wanya won krata kakra na ade aba sidi numpe ene ka ho ye no Food and Drug Authority beje na wode register won tefe na wahye wadwuma se a entena mantwa baabi enka se wo mo bo eden ente saa wo kyena aban ba credo pempran wo mbetotum nkrofo fi se ediama enso ye kitwa bi sebe ya obeye wo product akwa bonte won register na ye bechi wo de na waba eye kakra bi ne hia ne se obe register wo company ni wa aban mu na wanya wo business registration certificate wo de ba application letter na ubehia na wa fill application forms na 5 cedis per who we are na label na we de be fa product no so we de aba na ye evaluation amount after that ni aba wo facility ho aba be inspection ahu se ba bia wo ye no e ho ye kama ye betimi agye to se wo be ye product yo eno a no na ye de product ni nyina akọ ye head office na wo certificate no aba ti we ya o enye kesi bia se de ngofo ka se so ama nyekese sisi asukra de abandon shisha ya ba ma small scale for no mo amoye ne mo jade ne mo veranda so ni ade ni nyina say ye plantain chips say ye sobolo say ye cashew drink say ye shito kitiwa bia wo de ba ye be register ama Mami abena yisani Food and Drug Authority ene odi ne dwuma we ye bono ahafo ene na afa na mmom na ewukuada hye ne so no nan Dr. Mahmoud Baumia ne team no wombetena se na fe ne ho adanse pa no wo modidi a kire Ghana for de nti adegitize no e wo se wo nso usomu bie na wode wo ho bata adekye so no ma ekwa akoto abasi ahene ne etu ahene fo no se wo ka ho bia de nti wo se wo kokoto ma Dr. Alhaji Mahmoud Baumia firi no nan ekosi no nsia e ho nkomo nyina Sompa 90.7 nkransa nam ho Terra 1 FM ne TV enkran e wo ho nyina Facebook ene nam ho afi Sompa 93.1 ene Sompa 98.9 nyinada ubenya enkomobo no bi etie enti seye digital audio broadcast no so na so wonsa ka ba bia onam bia utimitie bi 3 Herbal Center what the 3 core capsules abakoko master no eno ye ni adaje o yensa adaje kura yensa ebere ewo yade ho ukoko no wa ha wo no kokko nti mese wo yam no chaze wo je wo ba bia nye wo sisi no ayese basa eduru mre a se wo sanka aye adwuma no wona na akokenka graphic wo be kura ba pito abusuan akoba no sa no wo ba no ahwe wo befo achi wofo achi nso ensem bebre ena de beba we ya 3 Herbal Center one with 3 core capsules na wo de aba no bi kokko master no wo nonnom emfa wo yam enya hwe entinka wonom sa no sanka mebe adwuma no manom meba betena metimi atie aduane adi mesa kenkan beka se ebo no makọ meyam kura anwa me kura eno achi na nsa ma yam ntim ama honam nya obasabasa sadia already na tie no ne honam no tie no sa ba pa na bayewo abusu afro ya homa no ne pabi na mom hye no nso okwa na kia ba benya biato Danny Heba Mr. Heba Epidank ewo nyina doya tombi 0546 107 107 0546 107 107 and now we are kwata no sapachapa new site ho
se wodru on ma patapagya hyen ho no mo a wo so pe Dr. B obia ba kyerɛw ɛwɔnyɛ yera kwan yo Dr. B na aba ma ne sekasa yade etu otwa woro na aba ma ne yade bi te se gonorrhea syphilis ne de kaka ho ne nyina da ɛyere mu abe ho anane ne se wo bia ni wonom abusia Dr. B se woda wo yade no akyere wo so aya so kodan na wachini ba bia kamia se eya kwakwa ya de kese de abeto so a fabra wate wo be ready ho dwuma nyame adom sunti wo ho beto na sa to biem tano so patrapa new site sera meka ye no 0243 345 392 and 0506 460208 kes anio ko nyame ya adom afia da bia enmre no nan ekoka no nsia yewura Kennedy wa hene Japan ne honsam ye jai ye Kennedy akyerɛw no wonu papa no sɛde osibi bɔ ne ho mɔden fa ɛmfa wo no sɛ na wanyɛ sika waye kyɛ sɛ wɔboa nkrɔfo ankasa hiafo ne mɔbrɔfo wɔbia nsa Kennedy kensa nyame yɛ adom afiada wei ɛne fiada bia yɛ tie bi wate na atumi aboa ne brɛ no so a watumi ato abapa ama wo ho enso atɔ ebia na wo kuro kesiem ana kuro kuma mu internet na ahia cloud internet for na so do ho bata wo mo kuma wuma rural bank fie na mu na wo no mo wo eno ane se wura ho na agya CCT ye momman ana se internet ne ne gina so se konkoma hena agyan a ɛhɔ na wura 0244601933 na ne wo mo akasa ma remfi se yade ne nyina ne fare bai obabi fi ne yedi ka ho de ye nom ka ho eni ntina so west herbal clinic for wo mabo onsesen se wo mde yade wan na wo beji ato agu ebia na ye mrebo mu yade awo na anwo wo de no eye sikontono kadwo ka ho na kwaje aduro ente saa ema no wo bebu animtie de bia wo de no ye na emu yade a na akoho ohwim school junction ho na nsa ebeka wo nom 0243 282 629 na wafre won nanum se ya Bolivia Enterprise de ɛhɔ no enuane ene wo hɔ okonso a ɛsan yɛ aduro ka ho antivitamins wo amino acids wom ayemu ma se be nipadua nyina hia bi enti wo se wokɔ na agya won so wonsa ekoka bie so for alignment hɔ a ne yɛwɔ yɛne multi home ene di nhwɛ ne mu wo de frɛ 0246 010 150 na one wo mo nkasa na efe won so kɔgye nuane pa ne bi didi na ensanso ensaw yade so ya jina so ya den sabni nyina esi kuku Veronica Jando wona tena fidie na chia wo chinchim ya Grace nyame adom wode yakɔ Facebook ho na fe YouTube yamfa sedane bi emma akosua wode semboa somwa yes aha Mrs. 1 yamfa sedane bi emma no news team ni nyina ya da mo ase yanso ya betena ase yakinkan yei akosua ajewa kwade boaten menimnua ajapia apam dada ye koe yankoe sompa nkomo ebola cha ebola eba wo hene ejire ne na pamfo wo mo je agua no eje usu mesawu kokroma ya to trader shako powder bi dia dro ni bibra me wan edro we aye pa se wadi bibi a wudro wo mu no wonom trader shako powder amono mo wa na use so asobone na fru so ana obi nom bibi a ye wudro na wonya bi de mano a edro ano e ma nipa ni nya ahoto oba wa kan no kore pa wa che trader